LOT. Hello. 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 Yoma open Adomaya. Boss sound business in China. Senior command citizen in China. Domaya sound no dead. Na the quality so I was the wow here domain. A did channel. So you are because of the dollars, many pounds sterling and reduction. You want to grab a form. The Tobias and son and a boy. Only see Samia. And it can dry. I feel the one more baby and Bobby Samino. The one in China. Tobina, sorry, Rotoso and the Muslim is the Abona and the home of Hong Kong. But one of branch in the Diana as a rich district area. Private school, no. Abedao. And one is with the application. With the application, minimum certificate of senior high school. Free
Adiasa. Jimmy, Baba Kenza. Maybe I will be out with you and can miss Robert Apatea sing. The Baba share and you bring or someone more. I can see you know my idea. Say, I'm in the other side of watching over to us. The president will come in our Mashasia, the Bayra, the Wasiri, the mentions of Penny. Yeah, what is soon so say ready to
80 years. And that's because for your the amount of the fall. What's up, Sidian? Mammy, I don't. Sedania, you don't. You bet your children upon another myself. Also, Papa, I don't mind. Come on. Yeah, also for the safe Kroma. I can't know a wall. Run or Saya Secretary. Hello. Suffer Abraham. Or suffer Abraham. Time. Mechi champa boa. Me hwe wani mu anama fro no ma champa boa. Aw mampa boa mpacho. Ansa me yire tompa boa. Ti me ka chan se nyame aboa ya afia so. Ti e ban hia mu yi. O me champa boa ni bi na nyame fa so hirae. Enti me hwe wani mama hu mami fo mienu bi aba ha ma che obi ampa boa. Abro ba ko so ma che mpa boa. Ama enhira o mo di ama me no. Nasi ayemra na midi tundra na machines no na ma hangi ha na tundra na chi no me de mpaboa magu ho afi mama mabawa no so we na de me de mama mpanifo e mama na mu oska to bia nkoye adwuma ngoto mpaboa e wa me yire ho kejetia gate 12 Odu also we money city. No. Ma me ncha mpaboa. Chai. Ana ya beji mpaboa ko ma yire. Osofo Joseph Nkrumah Pichiria. Na yezo na Pastor Michael Opoku Drobonso. Now his Lordship Apostle Samuel Support.
General Secretary of the Culture. I don't know former man for the enemy. Yeah, I'm here to mention our skin out. Many young Swandy. Osofo Abraham Chan. Osofo Abraham Chan. Macha mama ne mpabo se ne be wale o de be kwai foro. No. The bani e be ma na oba. Ende obi a otimi de ko oba. Sabre be timi de mu odudini debi. Ha. Adoya. Ewura. Enhira ma de gum so ha no. Ebebu so. Ewura afese se na masisem fidie na ha ne. Amen. Bra Bajibi. It's a champaboa. Emma Paboa Mpajo. Emma Paboa. Sabre yabasha enimre osmana se. Ifamto agenda for me afidie ma me. Na ye ba bomba ye ashas.
Oh, bro, what's the dear? Yeah, oh, Benjamin, boy, yeah, do us, yes, yeah, oh, Benjamin, boy, Amen. Ne asasi nyina ewura ewi asiade nkwa anaskasi enka oda. Amen. Oma ya doa ye yiwa ya kanfo ye sawa ni monyam ewo ehwe sopa ene bamba wa boy e ho ban efri afia ade abedu sabre ye nhia mu na yi ene na toso mienu ona gogo tumi so age ababa amonwuna adoye ye nte kase eboni bia ni eka bi o se enaskase enka odinda. Amen. Ena nyumre adwuma no na hase nyina wie. Amen. Yesra oncha won kuku tumi ni nyansa se uni bibia mu enye enti fanko na adwontofo so yo fampanifo ansa so na yara sambra fanko na madifo so na mfidi hodo abonsamfo susuma hintaye na ebedi awuo no mane nyina nya na wie ye ena da adwumadie bra behwe na enye yie na fase wani monyam Yesu Kristo a won konkuru nyina wa ne nkyɛn abɔfo aye ne nkyɛn ma no ɔma nkuku tumi ne abɔfo emedi enhyia mu kae na enhyia yie sese ne bra ka nyina. Amen. Yeda openi Yodua ase. Yes. Adenofo musoma. Onyame awe modwadwa. Le nyame ye Yahudi ye. Onyame
Veduda, yes, Veduda, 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 yes, Veduda, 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 yes, Veduda, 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 yes, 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 Veduda, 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 who are the years away?
Daddy.
Thank you, Abraham. Abraham. Baby, I Aseda. MC. And I had to permission. Permission. Where you can catch your one man. My who the old patch. 10 minutes. Permission, sir. 30 minutes from 30 seconds and not 30 minutes. 30 minutes. Emma at the free and you may. Okay. Somebody and no more. And yet, you number phone for 30 minutes. Mama or money in them say, you were Gillium. Oh, ha. More dear, Mr. Pomo. No more dear, or money in Abba who say, Yanimuni. 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes non stop. Sabre mi resuru wa. Nagode.
Yes, yes. Me pesa. Munya de ba ya de ba ma. Ajusimante. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Say who GDS say GDS no. Obekwa kwesi wi abo sem kese papa shebra de menam. Ana wasabu pani sam osu bo atense. One person was to number a command Namudi Asa. Now, Munim say, what to your money? Munim say what to them. And I'm Munim. And you make a hit ya. Now, what them hit. We are
If you're happy and you know, grab your hands. If you're happy and you know, and you really want to know. If you're happy and you know, grab your hands. Say wouldn't say when you're job or one son. Say wouldn't say when you're just like a clock. Say wouldn't say when you're just. Now who passes so full now. Say wouldn't say when you're just. That F1. When you are getting water from a panel, Sabre, we born in the council. We be able to transfer my idea. We be a dance face, what I say. What do we cry in Nipedia? A Baba Shake, a Tachino, and Minum. Baby will be up at Johnson Vegas or yes, here was you. Sabre, a brass to see a tear, young Copon, and Masma, a monk. What don't phobia to my boy, what from a bathphone, our Argentofono, Mochihua. A branco sao, a fair number non watching. Was Empacani bar, 45 minutes. Now you're the Akanyana Twasso. Sabre, met me Safre. What am I young for? Or what for? Or could do for? The Bible doctor, the Bible professor, Professor Joseph and Kroma. Such a Messinina. I sank a 4 Penia. Wawanum. Now what's our Akuna? That one of quality. I sorry, yeah, Papa Mesro. Now opening Joseph and Kroma. What for platform me? A mammy fefe. Yes, she say, you say, Monia, you a Christo moi. Yeah, and I'm a new Cassay. And Crophobia or Bodomasia. Lewin when the shame in our hot. And I also wear a mere Juma. It is a wood you when you say when you're memoir. But some can see a papa show ready at me. A year or so for Emmanuel. Quantua will free UK Dustin branch. Say, a member of Mobedi are sending in Yamedi Adom Yaniet in Comua. Next year, or Baba Famunina Moko UK free. Sabla made enough video, no. Adiama or Sempacani. May I say? Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Abu
Amen. Yes. Anyonyam ane aseda eka owura Yesu Kristo dinda. Amen. Amen. Yada onyampa ene woye. Amen. Ampa. Amaye gina didi amen. Amen. Na numre ya bedi ehyiamu kase ase. Adu bra ese de nasam ebre omen. Aseda kan dinda. Amen. Adawoma yana mamu moni akomfidie no kakra maye sanse eno na yese agoro no be da efiri moto wamu sanete adumo na koso adwotofo atotwom ona be sanso atimi asa. Yes. Etisa Okay. Ebrebi atwamu. Yes. To me be a sorry nipa bi so. Ama na to dwom. Ato dwom a. Yes. Na bra na ni bra na ho so no. Na wana so nya tuntunyi amenya nkopon. Yes. Ti asem ni ye pa. Yes. Enti sawo to dwom a. Sawo sawo kanya msamo a. Sawo kenkan a. Ade bi a wo ye bia. Ya mo ni mra ho so. Amen. Amen. Jeme so amen. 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 Apre no ekonanim. Yes. Empani atredom. Santa. Empani mi damo ase bebre. Yes. So ma kwanya se me ne oman kasa. Asamo a mebeka no. Matu din se wo waye ho kokobo. Amen. Wo waye ho kokobo. Bonsamo Jesus Christ. Bomano. Sesa bonsamo fa wiase ni panyina na mum. Yes. Ana onyangopo apa yen. Amen. Ana wayi afiri obonsam no fumfan mu. Of course. Ana wadina ba sa na sam ni mu. Ana ya ya ho adwuma. Ana wasafo no asa ba wura mu sa. Yen kura wa pa yen no. Sa ya maya ni amere a. Ne ya nso afra ho onyangopo a. Anso ya. Ya bayira. Amen. Jeme so amen. Amen. Ti asma me no kan pa. Eti hwe asambi Hebrews 10 26. According to Hebrews chapter 10, verse number 26. Asa. Asa. Aya Bible say, "Wo wa ya ya eyehu." Amen. Na adia ba ho Amen. ni pe wa. Sa. Yen tumiri kakra. Ba bia beduru bia e besi fom bia na esi fom. Ti aso ame no kan pa. Adia na wo wa ya firi ho. Wanyankopon samo ya no kora no. Obi a wa bia ya bada su akyerɛkyerɛ no. So won kodi ni kura no okɔ asɔre foforo no wa ba ha. Ya bada su akyerɛkyerɛ no. So ofiri wiase so na ba ha ya. Ontie nsɛm a awurade se menka nkyɛ ne nei. O wa ye ho kokobo. Kenka Bible man. Bible said, Nasa, in any economy, Ti asɛm ni ye o. Kasa wa ya de a eyehu. Kasa wa ya de a sameti a na me yam hyehyeme. Ama wana onfo Nyankopɔn nsɛm nya adwuma. Ye nya no kura na onim di a. Na sa akyire yi. Ye bobo ko ye bone a. Ba. Mana ekɔ ofie bi mu so ɔkɔware oba. Na ye fa ama mi onuma no. At once ama no ye o mo ho ade. Wa hunu bi da. Bama bi ate ya bia nim sa. Bama bi ayere ya ba akopɛ. Ɔba bi a ɔwa bia nim sa.
Ọba bi akuru ya ba akopɛ. Ti asema me no kan na ba. Wo se wonya no kuro na honim dia. Na sa akire yi. Ye bobo ko ye bone a. Wo bua pakwa ya bone a. Na bone wo fodie eni wo bio. Pa cha wo. Umi ya dia beto wi ase. Ene anya bone ma nipa se. Edipa be fi ne yire chi afọ ọba afoforo. Ene anya bone ma ọba se. Ọba be fi ne kura chi akwafa be ma afoforo. Ene ti na me ka che wo se. Wa waya ehu. So obey a Christiani. No what dear Suba. No what wa ba. No some free or banana go for a banana go for a bar for fra. But why? So you are bar. Next of it could not take off. Me pacho bama for fra. Me pacho why? Can kababa ma. What's that? What it? And so one say now why free home? No one to me and now what you are maybe a Christian crying. That's a woo was happening anymore. I want for the body beyond the one mouth beer. She say on your coupon seminal and yet and then why are some and you mean be joke what me answer it. Oh, when you are kind, yes, the Pachawo will be a soft water dam. Tia some of no canapa will be a soft water, a short dam. Will be a soft water crum, will be a soft water or maimu. And so the Pachawo, while why you for someone make you say, sir, what did you put consume Coponasu? I said, no, I say, free the unit just of a powerful bro. One friend who said, be a soft. Me a sorba, me a kinkani, me a sempakani. Hallelujah. Amen. Kikababo. Babu si nemo. Namam. The akani atemu akwansha. What it? The akani atemu akwansha. Eye hubi. Ni oja abese. Ani oja abese atafo from. Amen. Emisa. Kawo nyankopon se ma kire nyankopon ma. Omi ensuro nyame. Akaga krana de obaba no aba. Odon baba no akufuni. Amen. Wana asuma se akina hini ehu asampa. Wonderful. Ne ka menka ho. Akrasefo amra menka ho. Esikafo amra menka ho. Na suso wona famo broni spirit futuro. Wa prapra no ho. Na sandie nunyam. Hallelujah. Amen. Yesu be no na meko. Hallelujah. Amen. Kikabao. Was it the akani atemu akwansha? The atani akamu akwansha. Eye hubi. Ni oja abese atafo ne fra. No, ba ko no ya garanti afon matimi ansa ni mo ya me ansa. Ye be asam bi ho. We dey am dey am fama dey. Amen. Amen. Kwaso? Galatians chapter 3. Verse 3. What's that? Sana monwene. Sana monwene. Na mode wo mo fiti ase. Na ebinum de honhom fiti adwuma na se. Sana tie. Empanimfo bi de honhom konkron Fiti adwuma na se. afiti adwuma na se. Sana tie. Ne anka wa Kristo ni ba me atwam. So. Ne na ni na ho so kra na ne nsafom bo oba to a. Tie ni yi. Ne wa tie sum no di mirika ko pani fie. Asema si fie. O kekam fom so. Sana tie. And now what is high? Kai. Oh, but no one I could do question answer. And I catch also come from so. And son was study everywhere. Answer. Okay, come from so. Don't be out, but you're ready to be out come from so. No correct. You are preaching very good. Don't be out, but you're ready to be out come from so. And son, what do we and what's our way? So what means an apple? I'm sorry, human. Amen. Amen. Kingababa. Was it nobody who must fit here? Nobody who might be here. Now, Fadi. Now, Fadia. What do you know? I put the other one up there. Yeah, you're a Christian. Yeah, a Christian. What do one up there? Hey. We'll go on plan.
ɛne ade wie tena asɔre mu na ne mepakyɛ ɔsɛngere baawura ɛntwɛ mpra wote asɔre mu sɔre no a wote mu no deɛ wakyerɛ dwom wɔ asɔre mu no kwae master no ɔna na twɛ mpra wode honhom asaseɛ wɔyɛ wɔwɔyɛ a ɛyɛ hu wɔwɔyɛ firi onyankopɔn asɛm no gyeme so amen kenka bible man mode honhom agusi aseɛ na afade a na kanyɛ yɛ na mepakyɛ mekɔto kyamaadwɔn a na waniwa a na ne yerɛ yɛ aduane koraa metumi bie so na madi bi na no koraa wɔni hwɛ hallelujah tiɛdeɛ ɛyɛ dɛn ana na deɛ wo nua de nsuo ma wo a na wonom a wodwene ho bɛsɛ kwansi nson na ɔsoro ahini no aban gyeme so amen kenka bible me ɛkɔ wɔsa enti mohu saa amanneɛ pii kwa enti yɛbɛtena sɛ yɛyɛ nokware gyirifoɔ yɛbɛtena sɛ yɛyɛ akristofoɔ yɛbɛtena sɛ yɛbɔ onyankopɔn din ne yɛyɛ deɛ ntene anaa ɛneɛ na ɛyɛ amanehu kwa ɛne yɛhunu ɛneɛ na yɛtua ɛho nnuane bi kwa ɛneɛ ne yɛtua ho akɔnnɔ bi kwa ɛneɛ ne yɛtua ho akɔnnɔ nhyɛsoɔ kwa hallelujah kenka bible mam Galatians chapter 3 verse 4. Okay, somebody. Enti mo hunu amane saa kwa. Enti mo hunu amane we saa kwa na. Na se ye kwade a. Na se ye kwade. Ene de ode wo ne mamo. No ye me mo ahoden ye no. Hallelujah. Amen. Onyankopɔn de wo ne ma wo no. De wo ka kire wo no. Emu ahoden de no. Me pa cha wa pai. Papa. Umi ensuro nyame. Amen. Kaka krere de obeba no aba. Sara tie. Umi ensuro nyame. Bone koso. Papa. Bone ne ka bone a enyina de ba ko peso. Da bia. Enya wo hwɛ mi ntina me ka sa akyerɛ wo. Ana enya wo wo kontina me ka sa akyerɛ wo. Sara tie. Na me ka to wi ase. Me de safam. Na eba fifiri. Dache. Eba fifiri. Sa. Eba fifiri. Amen. Sure Nyankopɔn. Sara tie. Ke ka ba bromam. Galatians chapter 5 verse 19. Oka sambe. Efi onipa sumu ba. De efi onipa sumu ba. Na wona mi ma da di pefe. Wona mi ma da di pefe. Ani adwamama. Ani adwamama. Adwa. Ana adwamama ti sai. Adwamama ti sai. Ate atesi. Obi enso Nyankopɔn wo. Ana obetimi kamfo so dipem. Nokora. Obetimi kyerɛ ne kwan a wɔmfa so nkaka sam no kora nkyerɛ pani no. Na sara tie. Ebinom ati aso no mu kyerɛ bɔne ho yansa. Experience. Sesi a wote hɔ yi. Ɔba a wote ha. Wo na wo ne ade a wo wutiri nwi ni mu. Wutiri nwi na ekyɛ hɔ no. Wo na anim ade koro wo mu. Sara tie. Ɔba a wo ŋu n'akyi no. Wo na anim ade koro a wayɛ nti wo ŋu n'akyi de. Something behind. Ɔwayɛ ade a ɛyɛ hu. Esa. Wɔwayɛ fira wurade asɛm no. Emwa. Sakrawadwen. Amen. Hallelujah. Amen. Mepacha wo. Ɛyɛ de wakwada me abɔ ne pane yanko o. Da bia. Mepacha Fanta. Obi de yɛ family plan. Kai. Fanta. Cause me na me ka kyerɛ wo. Uye mwaso. Cause ɔba bi a wɔ bia ni ma bia. Ne yɛ mu pɛ. Amen. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Kíkà bá bùrù mi ẹ̀kọ́. Na wona mi ma da di pefe. Wọ́n náà bá di pẹ́fẹ́. Ani adwamama. Ẹni ẹ̀jọ̀ màmá. Efi. Òfin. Amen. Ahọ́bìyẹ. Two. Ẹni abọ̀sọ̀nsọ̀m. Ẹ̀dẹ́ obi yẹ Kristo ní. Obi si àná kẹtẹ ẹtẹ ẹbọ ni mu. Obi diẹ nso wàá yẹ ne fìyà. Obi diẹ nso wàá di abọ ne kọ́ọ̀. Obi diẹ nso mpàtsọ wàá di ayẹ pọrẹtẹn back. Hallelujah. Amen. Ne wọ́n kọ́ abosomfie. Ọkọ abosomfie. Wọ́n ní ọdún mọ́ dúró àwọn àti à. Mẹ́pàtà ó sọ́rí à wọ́n gu kẹ́tìrẹ́ bá sọ. Ansa na wàá tó dùn. Wọ́n ní ọdún mọ́ dúró àwọn àti à. Wọ́n gu kẹ́tìrẹ́ bá sọ. Ansa na wàá tó dùn. Ansa na wàá kẹ́ nyàmsám. Ansa na wàá kẹ́ báìbù. Ansa na wàá wúrẹ́ sọ́ọ̀dán. Hallelujah. Amen. Sẹ adúró bi yẹsi adúró bi di wà kíkìm. Wii kura anya ne nyɔnko no no. Wii anya ne nyɔnko no no. Fijiri aso dam. Anam nneɛma hɔ yi. Akasa woyɛ no kɔne gyiri ni. Wo woyɛ gyiri ni.
awurade ba Yes. awurade ba pirawo hallelujah Amen. keka Bible ne ko When any man that perfect, anwa de that ba fe any aduto, adutoɔ ɛnɛ obi yɛ kristoni wɔ bodua wayɛ firi asɛm no ho wawai, o kristoni bodua mba so wayɛ firi asɛm no ho ana wawai free home, wawai, what do it? wobua mi o wamua mi o memfa That's how it is. hallelujah Amen. o kristoni bodua ɔde papa wɔ sɛ ne nti na sɛ nyɛ gyidi a makɔ a Hey, we yɛ ahwɛ wɔahwɛ enti na ana yɛaka no o enti na aduabɔ mpa no o ɔde ba hey, oh boy, wayɛ firi adwuma no ho that's how it is. ɛna awurade nsakra daa Amen. Aduto, keka Bible what time? ɔtan Akayo, mepasa ɔtan ebi ni asɔ dɛm ebi was saw them baby. akayɔ ebi ni asɔ dɛm I was saw them. ɛna ɛna nipa bi awɔ yɛ firi asɛm no ho Yes. nti mo nfiri mu akyi nkɔfa asɛm no mo ntumi ka nkɔfa asɛm no hallelujah Amen. tie asɛm a me ne wɔka no paa I'm one no one there. tie ne yɛ o sɛ obi wɔ asɔ dɛm na ɔne obi yɛ aka obi wɔ asɔ dɛm na mepata wɔtumi fira ntoa nyama abɔ dua deɛ a Wawai, obi tumi kɔtɔ kosua ɛne bɛso fam deɛ a wawai free asem no ho. keka Bible no yɛnkɔ When any man that perfect, Ɛhɛ. aduto, adutoɔ what time? ɔtan Akayo, akayɔ ahoya, ahoɔye ei pata ahoɔye a yɛ na bi ni asɔ dɛm ebi wa ha. wɔyɛ a wɔkɛ kɔ mene na ɛsɛ ma meka no wɔyɛ nsɛm bɛɛ na wɔkeka wɔyɛ a yɛaba nhyia mu na nsɛm bi wɔte hɔ a wɔkeka ei owura woni Bible bi a bɛka yɛ o ɛyɛ Bible wɔyɛ a na abɛka yɛ Correct. gyeme so amen Amen. tie ne yɛ pa Ahoya, ahoɔye honhom ekum nipa wa mepakyɛw Ghana man yi mu Africa ahoɔye koyɛ ahoɔye sɛyɛ ahoɔye ameɛntimi koyɛ no sir. wote wɔ wadwene mu paa deɛ wabɔ no pɔ wadwene mu paa ahoɔye abɔ wadwene mu no ɛkaa wɔ nkɔnɔ nkɛde wɔgyina hɔ kasa yi ne watu ahwɛ That's how it is. ei na nka watu ahwɛ Hey, na nka watumi nkasa ahoɔye a keka Bible abufuo, abufuo obi bufuo a na ne yere firi baabi a ne kɔɔ gya asɛe that's how it is. obi bufuo a mpakyɛw na ne yere firi ne Bible Sure. obi bufuo a ɔnkae sɛ yɛbɔ no so obi bufuo a ɔnkae sɛ yɛkyerɛkyerɛ no obi bufuo a ɔnkae sɛ wɔakyerɛkyerɛ asɔreba bi da Ebia, kɔgya no yɛsusuu ɛne ɛde hyɛɛ wo yɛsusuu ɛne ɛpam maa wɔ nso wobufuo a wonkom gyeme so amen Amen. Amen. ɛna mo nhwɛ ɛkwan yɛ ɛfa so dena sɛ kɔ Awurade fie mobi kɔ Onyankopɔn fie Yes. ɛna mo bi nhwɛ mepata wobɛhyia private car no ɔnyɛ gyiri ni o ɔnyɛ gyiri sɔfo o ɔnyɛ gyiri asafo ba o anso so mepata apɔhoma bɔ kaa no mu wobɛhyia asafo ba mepata o wobɛhyia obi nso a wɔnyɛ asafo ba mepata o saa apɔhoma yi abɔ yɛ asensi ahoma no ɛmaa no bi de bɔ yɛ ti wɔ wiase ɔno deɛ wɔ wiase na wɔbɔ ne ti ɛnna deɛ adeefoɔ no bi asɔfoɔ no bi asambakafoɔ no bi ade bɔ mepata o de bi ma nkwadaa no ɛna obi ba na bɔ ne nsa obi no nso de ayɛ rank Sir. yɛtete yɛ kura bi wɔ mo pa ɔkyena sɛ nyɛ sɛ maka ɔkyena mo yɛmfa mu na mbɛhu deɛ bɛsie yɛbɛtɔ gyiri no ɛnyɛ saa na gyiri no teɛ o Ebia, mepata o yɛwɔ asɔre bi a fɛ nakaba ɔmo deɛ ɛyɛ ɔmo nhyehyɛeɛ sɛ wohia ɛba na wokɔ hɔ a ɔmo bɔ bi na ɔde bi ato kɔn ne yɛde bi ayɛ te sɛ braces ɛde ama wo saa na it is. ne yɛde bi ato wasene ɛyɛ ɔmo nhyehyɛeɛ na ne kɔne gyiri asɔre yɛdɔtiri ne sɛ mepata yɛde mepata pɔhoma ɛbɛbɔ obi ɛnsa anaa Ebia, babasi a na da ne nsa bɛrima na da ne nsa akwadaa na da ne nsa ei
More than any Emmanuel. Near Sabakasa. A penny for this assault. You say, a Mrantan and penny for this assault. And a penny for some Rantan is assault. Near one name Rania Sadianosono. One an hour you for that summer. Hallelujah. Amen. And to walk. There were the other Tom Marano. And then when you go some man can't tell when they say, Sacramento for the home. The dead dear channel. What the boo at James, amen. Amen. Can you remember? Galatians chapter 5, verse 20 down. What's that? Aperi. How do you been here? Yeah. Biwa. And the one I'm okay. Aperi, how are you? And your mommy and Sakra. The young you pay. Aperi, we are money there. And your mommy and Sakra. The young you pay. Who are we aperi? We are Pesame Kumina. We are to pay. Mepacho. We are the public. You move. I rather some can't tell say. Oh, why you for a seminal? Oh, why you for a seminal? Oh, why you? Amen. Amen. Ezekiel 33, verse number 11 to 14. Ezekiel 33, verse number 11. Oh, yes. Catch one, sir. Sir, I would have so what tears you. Oh, you went and go upon some man can in some time on day. Ampara. You who are saying, or the Pupia or any Paboniphobia. Who when you're fair? It's in an Ocotrain Paracacrano. Once one go, make a wakai. And got him. Company in your Mowasu. Your Mowasu. Moses was so for the beer. Sakurabi Quayam from Swa. Momo was so for fra. Namaji won't fra as Safunimuno. Mushayi and a radia samana abano. Or why are you who? Jameso Amen. Amen. Kikababro Mama. Or if we were never fair. So, but if we were turn up in a company, no one young. I somehow read some in Kanchil. And away. Oh, come on, I saw a quadu. I read some in Casancho. Jameso Amen. Amen. 10 years. No, I can't tell. Kankababu. Peter chapter 2 verse 11. What's I? What's I said to Napa? When you go Paduma, where I? When you go Paduma, I didn't quite have many penny. Oh, you go Paduma, I didn't quite have many penny. I didn't want it. Nasia Payasi Musubo. Nasia Payasi Musubo. Any Yasia Kona. Any Yasia Kona. Young Fadri Mutia. Mummy and Fadri Mutia. Muadri Munte. Now the money will tell you. Fear them every. Huh? I don't know what him. So I go pow. Not in a man's son and a Sadia. Amen. No one young Quadia. Amen. Hallelujah. Amen. What will Bonnie Hunyan Sandro? What will Bonnie Hunyan Sandro? Ah. What will Chrono Hunyan Sandro? What will Passamicumina Hunyan Sandro? When we were touching our Saturday, well, we answer. Hallelujah. Amen. I would rather say, make us answer. Amen. Chapter 2, verse 1 down. What's I? Now say your palm Musubo. Yes, your palm Musubo. And we are Sakona. And we are Sakona. Young Fadrimutia. Young Fadrimutia. And the Tinane. And the dear Tunane away. Tell me who I go find him on yam. Tell me who I go find him on yam. And I am not telling you, yes, and the Contumponia Conya Ginaso and the Ohuri. Ohuri. Oyadi Ope. Hallelujah. Amen. Messiah from a pastor Joseph Nkrumah Ajimai. May you plow the pass, may you pastor walk. No quality di asori mu. Amen. Hallelujah. Amen. Sansa asara na ya papa. O ko ni ya bia o na ba bia o ni mu wase da. Hallelujah. Amen.
Eti me kasa kyerɛ ne pa nyina sa. Mo me yɛmfa adwen fufuo yɛnsakra yɛ ho. Amen. Ne dedi akyire anya nkwagye. Gyeme so amen. Amen. Ɔwa yɛ ho kɔkɔbɔ. Yankwa. Tito chapter 1. Tito chapter 2. Yes. Verse 12 down. Ɔsɛ. And the yɛmfa dwumute ne tere ne onyamesompa. Yɛmfa dwumute ne tere ne nyɛ onyamesompa. Ɛntena wiase bere yi mu. Ɛnkyɛ deɛ ayi. Ɛntena wiase bere yi mu. Ewiase bere yi mu. Ewiase bere yi mu. Na ewiase mu a wo sisi yɛ. Oba yɛ sika wɔanya bi. Adaya kɛse wɔanya bi. Nyamesom kakra nso ado ho abɛwura mu nso so a wo sɛ awiem. Ɛsɛ Onyankopɔn wɔnyɛ wo dɛ. Ɔnyɛ wo dɛ. Na wokɔ a asabe na wobɛka. Kenka Bible. Wɔsɛmfo onyamesompa ntena wiase bere yi mu. Yɛmfa nyamesompa ntena wiase bere yi mu. Ɛnkyɛ Onyankopɔn kɛseɛ. Ɛnkyɛ Onyankopɔn kɛseyɛ. Ɛne yɛagye nkɔ Yesu Kristo ahoɔden. Ɛne yɛagye nkɔpa Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. For someone Jesus Christ. Kanakura, Jakrano, Jawudia, Jabasamagumia, Jatutupa, and Konahuru, Yatachana. Amen. I'm a wire for a summer home. Kankababro, and Brennan. Tito chapter 2 verse 14. Ɔno na wɔde ne ho maa yɛn. Yes, Christian, I don't know how my. Na wɔagye yɛn firi mmerɛ atoɔ nyinaa mu. What do you feel? I'm not to Namu. Na wɔadwira ɔman bi ho. Why are I? Wɔadwira ɔman bi ho. What should our man be home? Ayɛ ɔno ankasa ne deɛ. What? I say, one more money. Was it Wajura there? Wajura or man be home? It's a medium in himself. Wajura no quality be asked for the Jose. What the other days are young Tramony and your damn quack. The tear which him near to say, and I'm over there to him. I brought a papa near poem. And you know, Omi and Sakra. Amen. James Army. Amen. Verse 15. Number. Number. Yes. Numbers chapter 30. Yes. To some. Verse number 1. What's that? Bible says, as I say, what do you want? What's your What's it? As I say, you do your boss. you dear what's so? Yes, I would have bought. So, when you want, what's your radical? Saw your father, saw your penny, saw your software, saw your sapacani, saw your kinkani. What's so when Uncle Papa? Kinka Bible. Na Ewurade kasa kyerɛ Israelfoɔ no. Ɛne wɔn musuafoɔ no so atitiri sɛ. Yɛn ni asɛm a Ewurade ahyɛ. Sɛ obi hyɛ Ewurade bɔ. Sɛ obi hyɛ wɔn Nyankopɔn bɔ. Anaasɛ wɔka ntam tua ne kradeɛ bi a. Obi aka ntam tua ne kradeɛ hwɛ. Ɔmo Ewurade asɛm no so. Yɛwɔ ɛnɛ ne yɛ bɔ din ɔpanin kwantoa yɛsa na teɛ. Hwɛ ɔmo tena ase. Me behuni. Ɔmo tena ase. Ebenyi nyini me nua osibɔ nom. Ebenyi nyini. Tum sɛ nipa wanyini. Nanso so ɔbaa bi ani n'akyi. Aberanteɛ. Anamɔbaa na wotu ayi. Ɛbɛboa wo. Wɔsɛ sɛ wɔbɛsɛ Awurade bɔ. Ana ɔka ntam tua ne kradeɛ bi a. Ɔka ntam tua ne kradeɛ bi a. Ɔmo na asɛm no so. Hallelujah. Amen. Brana ya aberanteɛ no. What can we say? Uncle for baby ada. I just want what they are about one day. I had done and never what you read after the Gumas. What's happening? I never told you. What do you read? Who knows you're a woman? I had done after the Gumas. What were you for a summer? Whoa, the Pacha Sacra one today. Capone. The Japone who answer. Every now, the everyone who buy any Yahuajuma. A radin as here. Amen. Was it upon our say radino? Now we are Papa Wano. Now we are Brantiano. We say radin posse. Won't throw up Uncle for Benema Biata. I just a Brahma by Yahuadiano. I had day and an idea. Won't call me Pacha before Kotoku Guntaba. Mudu Kwamu and a can of say. But I said, Benny, see you. Where you are not a Uncle Uncle could tell the Uncle Quasuba, and a photo dog. Uncle Uncle could tell you, Sir Uncle,
me pacho tameleba ya na forodo jeme so amen amen kenka Bible me go na so oba bi nso hye awurade body tua ne ho biribi ɛwɔ n'agya fie na so oba bi nso sa ne ho bɔ atua bibi wɔ ne papa fie ɛwɔ ne mama abere mu awɔ ne baba wa brɛ mu a ne n'agya te ne bɔhyɛ no na ja ate ne bɔhyɛ no a ɛne na ho tua a ɔde tua ne ɛne ahotua a wɔtua ɛma Onyankopɔn no a na sɛ n'agya yɛ koom a na sɛ ne papa no yɛ kɔn mu a ɛne ne bɔhyɛ ne n'atua na ho tua a ɔde tua ne kra bibia no gyina hɔ hallelujah amen deɛ ɔkae no gyina hɔ wohyɛ wo papa bɔ yes wo papa de wakɔto school ɛnɛ nkwadaa yi a wɔ school mu yi bibia wɔ wiase bia no hɔ a wɔnim SS for no koraa deɛ sɛ sɛ wɔn koraa deɛ ntumi nka ho asɛm ɛyi ahyia aduafoɔ mo nsakira mo adwina o amen unu ati wɔ kyim na no sɛ frɛ wobɛka sɛ kyingo na ɛdɛ n'anum adwama ho akɔtɔ na ɛdɛ ne no kɛtɛ ma so saa hallelujah amen ɛti wotua wo ho biribi na kɔduru brɛ bi na Awurade de wogyina brɛ a yɛ a ɛti na ayɛ dɛn gyeme so amen amen kenka Bible na sɛ daa n'agya ɛteyɛ no sɛ wampene ɛneɛ ne bɔhyɛ nyinaa ɛne na ho tua a ɔde tua ne kra biribie no ɛnyina hɔ na obia fɛ John ato hɔ yɛde bɛkɔ wie ya no yɛkɔ na Awurade ne bɛfiri no Awurade ne bɛfiri no ɛfiri sɛ n'agya ampene hallelujah amen enti na deɛ wɔyɛ ahyia no kɔ mpanimfoɔ anim na kɔka wo a wopɛ sɛ wogye asubɔ no hunu mpanimfoɔ na ɔmomɔ wɔ so mo a moteme nka wɔ afidie so baabi obia wɔ bia ɛfiri akaka Amerika maa mu Canada maa mu wiase afa naa nyinaa mewɔ gyideɛ sɛ ɛberɛ a wɔgya wura wɔ ha deɛ ɛnneɛma ɛpaya hallelujah amen wate asɛ London maa ho nyinaa ɔmo gu so a ɔmo hwɛ mpakyɛw maa ho nyɛ ha gyeme so amen kenka Bible me nkɔ na sɛ ɔyɛ ɔbarima bi yere na sɛ ɔyɛ ɔbarima bi yere na ne bɔhyɛ anaa na ne bɔhyɛ anaa deɛ afiri n'anum a ɔde atua ne kra biribie no ɛda ne so na ne kunu ɛte na ne kunu te na da ɔteyɛ no ɔyɛ koom a ɔda ɔteyɛ no ɔyɛ kɔm a ɛneɛ ne bɔhyɛ no gyina hɔ hallelujah Amen. bɔhyɛ yɛ adeɛ a ɛhu o ɔwayɛ yɛ adeɛ a ɛyɛ hu ɔwayɛ ɛyɛ hu eti bɔ a wohyɛ wɔ Nyankopɔn no adwuma a Onyankopɔn de maa wɔ no a mpanimfoɔ de saa wɔn nsa no yɛde yɛn nsa gu wo so sɛ mepaakyɛ brand pastor yɛde yɛn nsa gu wo so sɛ zonal pastor yɛde yɛn nsa gu wo so sɛ district pastor yɛde yɛn nsa gu wo so sɛ regional pastor yɛde yɛn nsa gu wo so sɛ bishop hallelujah amen nti ho adwuma na woyɛ wɔyɛ ano ne pa hwɛ yie no woanwa yɛ mfiri ho keka Bible me yɛnkɔ mpakyɛw ɛberɛ no nti Yes. Amen. Na adwuma no ɛkɔ n'anim gyeme so amen asomafo eti du nso yɔnkɔe asomafo sɛm eti ɛyɛ edu ɛnso wɔka sɛm bɛyɛ Acts chapter 17 verse 1 ɔsɛ na wɔtwam Amphipolo ɛne Apolonia no yɔnkɔ ɛba Thessalonica no bra ɛhɔ na Yudafoɔ hyia ayɛ no ɔkɔ wɔn nkyɛn homeda mmiɛnsa enti yi mu a ɛyɛ aduasa no ne sɛ nti yes Onyankopɔn bunyani agu mi ahodoɔ wɔ ne ni so wɔte apa abira wodoɔ na Onyankopɔn na wonim ne nyinaa Onyankopɔn bu n'ani gu ne nyinaa so ɛna wɔhyɛ ɛna afei deɛ
ɔhyɛ nipa wɔ ma nyinaa sɛ ɔhyɛ nipa wɔ ma nyinaa sɛ ɔnsakra wadwen monsakra mo adwene amen monsɛ ma Jesus Christ bom ye sister abra no mo sa me hu abayo bi me kam wate onim sɛ wonya mo asu sa na wodi akata atire bi na akata kwasa bi si wasen kwasa si wasen na de akata atire akata so me sraw kopɛ atade foforo sɛ wonni sika ebito bi a wodi ye pon a bra kwan a mefa so bi a menye bi ama wo na wanya bi asɛ why na show nipa de aye nipa pa ye nipa de adapa ama panimfo wo be show papa ni na me pa chaw wo se ma sedwa shako ja pam ko jan etibi yi ya no sa manka bufu ankwa ngo ho awi adum ye no adan yankwan kinka Bible na me trust according to Acts 17:31 wasa if he said wɔyi da bi ato hɔ a wayi da bi ato ha ɔnam ɔbɛma wɔyi na si hɔ wanam obanima bi a wayi na si ho ɛbɛbu wiase atɛnti ni mu oba babu wiase ata watene ni mu ɔmo na so na fɛ wufuom na sana batara mi anum ye anka yan anka ya sakra ke di on di batoto ya me yabo yesu mi ya wo me no ya fra me akwasi ankroma ajaban what I say me ma me to so nkro na me di pa ne akwasi ajaban na tete wona ma no mo dodo a na omo ka wo mo ma no hallelujah amen aya ne fa anya nna ya wonya wo bayi wagu no wonum aduro no ana wa ma ne se wo wa obeta wo sa hallelujah Amen. kika Bible me anko 2 Peter chapter 2 verse 20. okay somebody Dress him say tirisan for amane. Na so wonam awurade ade nkwa Yesu Kristo ho nimdeɛ so. Adwane wiase fi. ajane wiase fi Na to mu bie kodi nkuku a. ototo mu bi akogu nkugu a Won tira se tada ne won bone te kane de no. hallelujah Amen. eti ya na mo se ukojidi na ujaya na wabra bo ase na wabra bo nse oba ya de no kura na kire wo emokoro no eni ewu na so ntimi ni so obokọ akobokoro no no wadi ewu ba so ukọ na yakwachi utumu a ba jo jiri fo na chi utumu ti asem ni yo wase wachira setro na bedana bane sene kane no etemo sakra mo adwe na mo ntina osom ne mu Amen. na mo mabra ba papa na mo so nyankopon Amen. ni nya pasa me kumenya ani ani berebere a nipa mu nyiyimu nipa mu nyiyimu nipa mu nyiyimu nipa mu nyiyimu ya sakra ya dwe firi ho Amen. ya ba obi woni sa obi woni sa obi woni sa obi so na bi kura Azarete. obi nam obi sunsumu na bae do time ya kwana car be si wono ka so man mfuru bi wa asema ba ha kwa me wo say sorry adosu zuboni adosu zuboni adosu sorry adosu asunita adosu zuboni adosu wasa wimuti ayefo pa na Yes.
Waniti Uboy Abe La La Nomato Ubeyi Obese La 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 Waniti Uboy Abe La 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 Waniti Uboy Abe la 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 Waniti Uboy Abe la la. Sienio. Papa. We appreciate we esa me pen me kwatena se. Yes. Wa we la ya wala la ya wo bo nsem. Wa so na akwa. Wow. Oh. Hallelujah. Amen. Roman 4 necessary. Roman 14 2 verse 21. Yes. Na ankayema won say. Wa hunu tene ne kwan. Ankayema won say wa hunu tene ne kwan. E tene say. One who what the free said the when you go for the Amawana. Ayaw said the crab Benessi. Said the crab Benessi. What can I say? Eh, Abwakra Mayafe. Because of a crack can almost win the master. Cramafi a sack on if you be you. I know now by an ass about your mind. Now, Bocrono. Now with you, and I can't on you, and I do lose you on your powers. And I saw the crown, a J one, but your men come and did the answer and go. May come and we are seeing now. And the other was sorry anymore. And the other sorry now, and Marania said the other mouth. Yes. Now your day, and was able to compare with today. Now we are burning for Papa, but said they were company who was some. I won't say that the crab Benessia. I won't say that the crab Benessia. Or Crama Sanco on if you or Crama Sanco on one of your bill. Napreco was done on. Was a Pacani, I will cast some more before being. But Pata was what I will walk of aqua for Baffle from. Oh, also for what's that? Whatever say. But Pata and Codia Agobanero was a Sagoban and I want to oil. I didn't think that. Yamanya was done in social media. The social media no had done it. I am a papa more. Obi just what to be who said yet. Me who said your man campaign. Said the make us a hot one year, whatever make you make social media, whatever took you the jump. Amma and Crawford Cocha, a man in your be free. What brother would you come, Papa? Over to me, a passo. Or Crama Sack on the view. Napreco was done on the Preco was done on so. What can I touch our Yantam Mubio? A ready assembly. I don't know. Make a deal. Make a deal and show. And I rather so make us and show. Let's such a word for the home. Like Kaka Crowby, not do a papa no about. Aboson for Samara. Aboson for almost Samara. Some quarter will be contumely. Now, Banwa Cobana Mania. Patch of Bosom and Chow. Would you two when Mama Bosom be dear? The Pacho. Yadema would say Kukurono. Or what you will be contumely more money and not a Gariacho. Now I can do myself. We are saying no. We are saying no. No, no, go party. Most of them go party for one ton and time. What up? You move a baby with a crab walking candy pubby. When you go back, crab walking cabby. What company? No one young qua. Amen. A table up. What you table up? We are saying, you know, what you table of Aquada, Penia, or Bao, Bama, what you table of many power we are saying. Yes. Now, Dano,
ɛbɛyɛ deɛ ma nipa hallelujah Amen. keka Bible ma John chapter 12 verse 44. wasan Yesu no wasoro agya. wasan Na Yesu tie mu sɛ, Yesu Kristo tia mo sa "De wɔgye me die no, na obi a wɔgye me di no ɛnyɛ me na wɔgye me die. nyame na wɔgye me di Na yɛde ɔsoma me no, na deɛ ɔsoma me no na de ohu me no, na deɛ ɔhu me no ohu de ɔsoma me no. ɔhu deɛ ɔsoma me no Aba sɛ wiase hann. Yesu Kristo sɛ ɔbaa sɛ wiase han Obi na wɔgye me die no tena so. obi a ɔgye Yesu Kristo di no wɔntena som Sɛ o obi te me nsɛm, ɛsɛ obi te me nsɛm na wanyɛ ani a, na wanyɛ ani a me deɛ me mu natɛn. me deɛ me mu natɛn Maama wiase bɛbu wiase atɛn. mamma wiase bɛbu wiase atan Meba asɛm bɛgye wiase. na Yesu Kristo sɛ ɔbaa sɛ ɔbɛgye wiase Na deɛ ɔmu me, na deɛ ɔmu me na wanyɛ me nsɛm, na wanyɛ me nsɛm no ɔwɔ deɛ ɔbu natɛn. ɔde ɔbɛbu n'atan Asɛm a maka akyerɛ mo no, asɛm a maka kyerɛ mo yi ɛno na bɛbu mu atɛn. ɛnoa na bɛbu mu atan Ɛda adi akyire no mu. ɛda adi akyire no mu Ɛfiri sɛ me deɛ, ɛfiri sɛ me deɛ ɛnyɛ me na mehyɛ mo ho kasa. ɛnyɛ me na mesɛ me ho kasa o Mo agya wɔsoma me na ɔhyɛɛ na deɛ ɔbɔ so ne asase na asoma me sɛ menka n'ahenni ho asɛm me. awurade asɛm ni Amen. meda mo ase Amen. Amen. Kosuo Bowsem Kasiapa. Former the vandalist. Joseph Nkrumah, Secretary District, Head of Evangelism. Ayadia papa. Insurance Sambay and Yabakatre Yapapai. Ayadi Wakasa. Na nebre no nso wadi so pepepepepepepe amampani woyɛ ne sɛ ya na si a ɔbɛsɛ anya slot pacho wo a wanya akora bi anya ɔba a ɔde ne kyini pani wura maame bi se ɛyɛ ne ba na ɔde na kɔ sound engineers no nkyɛn oh anadwo fan e bi no bi wɔ a wagye adi because awia no asɛm ne si ne sɔfpani akra mako enson ena omoba mako mebosu saa secretly yenyaye wa mo nsem kra mfa nhye katachie ne se woni no kwari gidia sorry ebetu anamon fa gidie pa sorry bra ade achi ekwakobo osu anadwi de ye mfa honko ade achi a ye do beko wan na wagye adie omra ye nche ha ebra me twen sa na awiade ne ye akire na omupie mako Oshes no momfa offering bowls no NCC katachie me asete se ye bananimu a onim sika ye wonyina onim de ye gye ne fie ye mfa nsapan emme nanim nti anadwo fan osofo pani samolosu boate ne mpani atrankonya ne se ye yi offering e de ahye awurade ani manyam ye wia ne ye tim hohom nyum ba kumienu bi come on ne de akohia edafiada me nuanam agyendefo Mika said, you know, born any day, Kwansu, and Manam for or so for. So Penny Ofi Dustin, UK by Penny Emmanuel. Now, when you come, and then Imamo, Peter Mo, Masore, Penny Yadiamo, a mano, Bo Muchidomi, now Mother Jumwa, a Becca Nipanakuma, no obey Sika, at the auto correction. I said, you're being minion and fame. I don't know for Monsieur Mammy.
Omega.
Mani wa mega. Ayani ani ayewura. Nuti mumaya suno. Mumaya suno. Mumaya suno. Maya sono, Timu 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 Maya sono, Maya sono, Maya sono. Edia ga fuerade, Edia ga fuerade, Edia ya wonya mi o, ya mi wo, oh ya mi wo, Yanzuno, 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 Jesus Christ. Oh. Na ebiaka ajanama sofo mpanimfo asafo mayina sound engineers bonyina yedemase adwumaden amoye edruba bi no kania no bodani na save fidie no bi yo enso mrika no haraso na mode bi wuram eye ntotoye me nyame nhromo sabre mu se di fo pani ba me nchen minim se ye di dwumadie yi ebeko na bieye sa na yakwa ko home kakra na homachen yasan ba ampa obuani ani die kwanso emeburu ni nyina momra asofo mpanimfo ani mo ye kan bebuna abrantie wo kan ho abeba wo kan ho mesra ye yesan bi si abunse na mpanimfo bi ewuram awurade si emebunu mabunu aberewa akokora wonka ho abasiri wanka ho emebunu ye kan mabuna wo mo ye mankitua yi a omo nware yi a omo hu oden obolomo ye ba ya omadi asasa omo mre yi a ye wi omo te ho omo dai akwara shin wo manyi yi wo mo ne ye frɛ wo mo no wo hu wo mbebrebe se nko mo nyina yi kwara shin kade ye no eyema adeno fo mo mfa de mito asem wo mo yedi wo machi a etia mo mo nyom eti we mu nyina ye maburu onyameda we ye
deɛ ɛdɛre yɛ ma onipa suro bɔne no fa bɛgu wɔn so na ma wotumi ne nɛɛti na bɔ mu gyina sɛdeɛ ɔwurade wopɛ teɛ asɔre daakye ni nti awurade mu ɔtampɔ nto nkye wɔm ɛma satan kɛ so wɔtumi wɔm ɛma ɔmo nsɛm de ɔmo mfiri gyidi nim ma awurade ɔmo ntena asɔre mu kɔsi ase ma wɔn kronkronkronkronkronkron wɔn kronkronkronkronkronkron wɔn kronkronkronkronkronkron kronkron yɛ abagye tumi no ɛnyɛ wɔn nipa deɛ Efrato baako na ewo adwontofoɔ no akyi wɔ baako so sesie yi a moba yi a mokɔ yi obi phone Efrato nti wo phone Efrato bra me nkyɛn obi nso so sika Efrato abedi me nkyɛn pakyɛ wo sika ira oba yɛrwade be ma wo mpani mesrɛ mo sima baako pɛ adifo ne ba ho dwumadi yi yɛde ɛtoɔ ɛna ɛyɛ Ashanti East Misati Efrim so obiara nim de woti a me kɔ Sɛkyerɛ district a Sɛkyerɛ Odumase Agona Jamase ɔmotoɔ ɛmai de aka ne nyinaa Omabetia omoto bonsem kesiye pa fama Sɛkyerɛ district no mayande Offenso district abofo A Nama Asioso Koforidua Techima Bamari Techima Jerusalem Tanoboase Bonyure Sakem Ampabame Camp Nkwankwa saa branches nso emetua omode enti nyameboa anwumre ya na ochina na peyeje omomaka ni nyina atua bonsem kese pa fama Offenso district Asante Achem Dwase Konongo Beposo Banso Praso Anyaso Aminim ana Aminim Omo metuai omo maka nyina betua bonsem pa fama Asante Achem Hello Ejoso district Aminem Patchos of Penimidas Aminem enye Aminem Ejosu Dwaben district Deduakon Ononkwa na metua ye branches ya ka nyina abetua bonsem kese pa fama Ejoso Mensin
Nyame bo china no pe de Ashanti West de enso beba wa onfa woto enkoye eno ani didi dwumade yi woboni ani die kwan so ahowo mo baba sra ye ni nyina sof panini panisi mumne ni mo ho na ye mompa ye mamo ahowo mo baba sra ye ma na memene nyina monka mamuna momra ani mo ho abra mo bayi se na awurade de adom ya wo china fiada no padwumade no ebekoso anopa no nwotwe ahowo ni a tie ni we nyina ejidi fonkwa wow okay kakreba mesra mo mabunu no monsa mo ba ni mi anmo dooso se basi ye hia ni ye yisika no mo anyi bia mama asoro ne yaboka because munyina nkonwa ne munyina tent ne yaboyo nse ko ba se obofo ye bofo de ne mo anyi bia wo so obetna se ko ba mo ba thousands timi sramo nyambo achina munyina mukuta iPhone and technophones come along with money given to the Lord. He will bless you. And Nuna, Yemianamu Binmiya, from their youthful age, like Honorable John Wakosi Yabua, Omushas Ye Bia, and then Metimid says Mabuse, a radiating in power about Washirano. Timu Media Sasa, Namukotana, Namoda, will be club a dear Savia, age made in Okujina Asio. Yamapu watch me, Yamaku, being an opportunity. What do you want to say? We make you on a dare SNC. Yamapu watching. Be about paternity. You will be an opportunity. More Mudija so. Your power, your baby Dija. One qua, Tinawujan, Nemum, and Safuman dominated. Yentin Momoha will be about paternity. Yamebu Chile Fiada Friday, second day of the year 2026. Opening prayer will be served by Zona Pastor Samuel Diodu offenso kokote bon sam kese pa fama no manyambo o chona babon pa ya chase nya yeko adonfo mpanimfo nkyai odumnyamfo John okwase abo a osofo maye yeah everyday yeah boy I don't know for some of my young for John Cosiaboa, Ozofo Emmanuel, Quantua, anyone for Emmanuel Duchum, and I didn't for Cassiania, Obra, Obapa, Esimo, and Obofo Urinum, and so for the Cobachi Urinum, Cassianina, Yambo Chinampaya Beja, no more tree, no crown, no Sedania Yejuminesi, Nanyamia Samoba. Yamebo chira wadi nyamia samo breye no wo beka safa sika ho ono de ya sheda man topic se kwan ye faso ye yisika ubenya ho mfaso enu bibia say his lordship the head of evangelism for Ashanti East region Pastor Samson Mensah wa ma won sam kase kran fama no papa we na opeso bi be preach a wo frɛ na no ni wo we de yehuso wa tinyambo o be preach afasika ho empanifo se wa na wo ba e kira wo twesi na yemfa wa ha wo si we de dabi ni ana me ba kata chie me da ase esi pe bebo ye main prayer na me bo kira do bebo ye main prayer ma ye no eni obi bia se papa wadi dwumadi so pa bo no kwari gidi asori former national administrative secretary. Currently, he is the district apostle for Finso. His Lordship, Apostle Daniel Anchi Mensah Wasabani. You can do better than this, Bonsam Kasiapa, Farmer of Penny. And now we are
Ye general secretary wati dwom na regional apostles boni chidoma. Ye papa yi sabre yi meka se odone apostola owa ham prempren. Omo maka ne nyina no nye bibi boni bi enti no mama o. Opanyi Jeremia ne ho mfa no anko beba. Panifu akanyina pani mensa ne ho mfa no anko beba. Yes, ebi kra me do beba pani set omu nyina mo mfo mo ko beba. Nim se no me da on beba. Tinyambo ochina soft pani na bo me prayer mai. Na fa ya kwa dondo fonchan. No ma fayem. Nyambo ochina mo fayem. Na wachina ne beba fode kase. Eti nyame bo ochina branch bia wo ba. Wei achina fode no fa chama ba ko bra. Region bia mo ba me chama mienu. District bia mo ba me chama mienu. Nyame bo ochina fode no sa na ye kono. Me pam show chama Joseph masonti say kakire benyi na bia de ko asase no so na asase na no pa no na me anwumire na me ka asem bi obitimi ka say yehunu de mo ye no ho ye ko hia brepo 2 billion chama Jo na so skanum ene de ko asase no so me pa cha oduru oni anyi ho anche se ye mfa sika nko ho ye de sika ko ho na wo wura no a ye kwato asase no no bi si dai kakra ka si su a edai kama wa twe nsuo ato tas apenti aye bibia yaya sase no na wasi dai sisunti na untimi nkofa asase no saa na nanom de ato ama yei na esese asase no so owura no ye ne kasa wodi efiri billion 6 billion wodi efiri ba ye chama don ne mpanimfo ne so pani legend se ba mfoma da woroma omo ne kasa ya na obedu 2 billion 2.5 ana omo de akwa tua kan je se da no ye ne ya dai ya twi nsuo la 20 wo pe ba bi etena honi ba bi tie mesra wo obetinya ba akache to panyin se oma eno bonfo no emove metna asase so na omo de no mo yero do mo ntwe ho mai ye boy sa asase no ho eban enti homeda for ye no medical akache ho sika bia mo benya bia mo wi a na me me mpedifo ni ache ye hwe se ade wo fie ye enti yen ebe start ama national amunsi ye ni abre se asase na sise ye koso eno nti die benya bia no ye de mpedifo be die ni mu na ya kwasa asase so ama national hu se ese asase no ye start ye ho dwuma ye nya ma ne nto ena kwa ye kofo dua de na kwa ye ha de da bi nti ye di wo manim ne ama sori ne hu se mpedifo opadi dwo die ni mu ema ye nya asase e wo no bom he ya nti no ye asante no ye hyase na national no emra emeboaye nti memni da o ba fo bi ka ho se omeboaye na ye mbafo ni nya sika emoduro se ye oda fansam bon kese edawas sesei enoma bi wonu ma ye gina stage a ye be kire mu maako ye hunu de mo de ye hu de mo ye mpa cho de mo kan ni na yete ye num so na de bi wonu ma ye de ya wan hwe wunti ye be kan maako senti ya kan ba ko yi nyame bu anasia ye be kan another one eti kira fare bono ye be boa boa ho pa ye wi na fei ye sa ye nya daje atuensa fra odifo Isaac Newton opoku ene odifo mpanifo mo da region ya no odifo Jei odifo Jeremia jumfo ne odifo mpanifo kan odifo Bediamo odifo Paul Asamomo odifo Peter mo no masi fom ne abompa ya makrai maako efie da de ewura Yesu Kristo ye yi ni ma ya yeku no enti fie da ye eya na ye ni breda enti nyame bo ochena fa hoho ne bra ne mompa ye momo na de na ni efira no owura Yesu Kristo dinimu na ni bete wanka amen announcement bi obia ye be mama anu achi no na ya tu ensafre be na si bishop osofo Mark Opoku na wabobo closing prayer ama ye nyame ya adoma oda echena wo share program ala na otena nanka Pastor John Bontwe na hye nanso osofo Mike ona obobo mpaye no amaye na osofpani a wati dwom osofpani Samuel Osubuaten ahira dwumadie ne so amaye asumdwiem wo boni ani die kwan so metumi safre zona pastor Mike Yolopoku drobon so katachie no aba platform so ababom mpaye ne de ene anwumre yi dwumadi akona wieye obai wo mobile phone ayira bra menchen ne bra bejewa de usika ayira bra phone akaba ako ewo ho pamchoa saba school phones here register omo akora bia 20 series
branch bi a wodi nipa 5 ene eba awo finance table no ho nyame bi ade mo chena so district head of women wing ni nyina monso mo be hia ayimiti obone dik tie kwan so pani moma musu ai na esu ntimi mi musu bi Yenewa Yechasia Yenewa Yes, Christo, I will tell you, Yamu. Asida, any a year in camp for Kaudi. Amen. Yeshia, we dear question, dear dancers, and radio doye. Eti, and then you rain, ye do a dear Yinamono, say Aquavia Pemwa. Near no man, named Penny, a couple say Asida, and Kaudida. Amen. Ye dear cranium Pediasha was up. Brother, so dear enemy. She a cranium Pediaso whom must be. Nakoso Abu and Hobai. If you are 2 for years, I see so money, what brought me now, but yes. There's all boy, I'm what the power Pierre so. Yes, I bet you will give a dear moi. The best show dear was on no yam. When you mail to me, I didn't know, Brian Sabemu, not in the year, Aduminti. Amen. Amen. Yenega was so. Till I never. So, steady, I was through. Like a fear. Steady, so I am good, so if you money. Now, when I hear, and then holding, and then go I am Amen. Sorry, you know, or bless of penny, and then in penny for a bay. Pacho, your pemrantia, me and son. Moti Kumasi area, honor. When the man for be Mamma Juma, come. Tia for ma, Ubio Subaya, hello, because you be your interview. The Sramo more around. Hello, Kumasi, your penny and son. I remember watching over where we SS. Now, go school in Bimono. Mamma Sandy. Yamibua watchina, Betwa football matches and so. Miss Ramo and then Penninessy a chain, teacher, no 9 funny upon. First match, Asama versus Croft Room. Second match, Ejusu versus Session. Third match, Dobonso versus Isaso. Fourth match, Asama versus P2. Fifth match, Insutem versus Infantini Town. Sixth match, Croft Room versus P2. What
Mbajo mitio. Yame boa. Ya point. Ade asa.